Kwame. Hello, Honorable. Na apɔm te sɛn? Nyame adom no mo mpaebɔ me ho yɛ papapapapa. Na yɛ Tɛpa nso still a no Tɛpa mo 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 ntumi nka mo asɛm. Oh, Nyame adom. Na sɛdeɛ yɛkyekyere man a yi nsɛntwerɛfoɔ firi mu a ɛnyɛ yi. Na deɛ di nkan mɛbɛma asɛm so ma menkyɛ w'atiefoɔ na mema mu nyinaa kɔ aba. Na sɛdeɛ ma no gu so no, wokyekyere man na woyi nsɛntwerɛfoɔ firi mu a ɛnyɛ yi. Ɛsiane sɛ sɛdeɛ mpanyini ka no, bɛ sɛ woka asɛm kyerɛ Nyankopɔn a, sɛ woka kyerɛ mframa a, Nyame bɛte. Ntɛpa, nneɛma bi a ɛrekɔ so wɔ hanom a na ɛntwa yie na yɛbɔ mpanyimfoɔ amanneɛ a yɛ hwɛ bu adasɛm no. Nyame adom, yɛfrɛ nsɛntwerɛfoɔ de to wɔn anim. Nti menim sɛ ɛno a akomayɛfoɔ nya akwanya baabi. Nti yɛde yɛ nsɛm yɛkukyire de ma wɔn, nim sɛ mo deɛ moto nka ɛkɔ akyiri. Nti no, biribiara bɛyɛ kama. Nti so far deɛ, amfa no no, ha yɛ din. So far ɛhɔ ayɛ din. Nokorɛ turodoo. After nnora mo press conference no nti deɛ mo kaeɛ nyinaa no ɔma resolve ama mo. Nyame adom na yɛnim sɛ mobɛtoa so akɔto Electoral Area Coordinators abatoɔ no, ɛyɛ Nyame adom a ɔkyena, nti ka me sɛ nka nnɛ nka wɔde time table ne ade ɛbɛba, because saa na wɔayɛ wɔn nhyehyɛeɛ wɔ ha. Ka time table deɛ nim sɛ nka ɛba ɛbɛyɛ week time ansa na yɛhu dɛ ɛbɛto aba, but wɔn deɛ wɔn nhyehyɛeɛ no sɛ adeɛ bɛkye Nyame akɔto aba no a na wɔde saa nhyehyɛeɛ no ba. Ɛtia party mmara. Nti no a yɛante hwee na anɔpa yɛnte hwee no kyerɛ sɛ Electoral Area Coordinator aba no nso obiara ntumi nfa ne nsa nkɔka Okay, because of nti court nti injunction. Ɛnora no deɛ na na mo mpɛ sɛ mo kyerɛ. Yɛn yɛnhwɛ deɛ mo na mo ka no nora. Wɔn mahu sɛ mo abobɔ boko gyan ne adeɛ dɔm. Nti ɛdɔm yi nyinaa yɛ party party NPP party mma ɛna wɔn abobɔ kogyan a mo abɔ mo abɔ bɔ kyenku wɔ video a mehwɛ yi mu. Mo nyinaa mo yɛ party mma. Yo, meda ase nua. Wohwɛ nnipa a egye twi ne trɛde bɛguu Tɛpɛ kurow mu a, ɛyɛ party ma ɛwɔ pata Tɛpɛ ne mpata mu. Nso Ahafo North ɛso paa. Sɛ nnipa nya akwanya to aba wɔ Ahafo North ɛyɛ 60 something thousand. NPP yɛto aba yɛnya akwanya nya mu 20,000 plus. Ɛkyerɛ sɛ mansini no NPP foɔ dɔɔso yie na yɛ Ashanti region akoma baabi a yɛto aba a NPP ani wɔ hɔ. Nti na wohu dɔm a na ɛgu akyerɛ sɛ wɔn yɛ party ma ɛwɔ ma yɛ ready sɛ wɔn bɛsom wɔsom kokuroko no. Nti na nneɛma bi nkɔ yi a ɛna wɔn nyinaa gye twi ne tiri de ɛbɛgu Tɛpɛ kurom no. Nti obi ahu ne bi ayɛ party ba. Obi ahu ne bi ayɛ party. Ma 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 asɛm ne sɛn? Yɛ asɛm yɛ tiatia sɛ New Patriotic Party party no yɛgye mmara ne nhyehyɛeɛ papa di. Nti sɛ mema yɛ dɛ meka sɛ Dr. Mahmood Bawumia mpo koraa no yɛto wɔn so aba ansa na yɛwɔbɛyɛ kandini ama amanyɔkuo no. Sɛ amanyɔkuo no yɛgye mmara ne nhyehyɛeɛ papa di, yɛgye abatoɔ so di. Electoral area coordinators aba ne police station executive elections ɛnyɛ appointment. Ɛwɔ sɛ bea a woto aba no, nnipa a ɛwɔ wɔn to aba wɔ agye wo tom sɛ ampa woayɛ ready sɛ wobɛsom party no na yɛde dwumadie hyɛ wo nsa na wosom party no na ɛyɛ akɔnɔ party no tumi pɛ power. Na party mmara no ma kwan 4 years aso ne amene wo kɛsɛ na meyɛ youth organizer. 4 years so yɛ no mede me dwumadie to hɔ, mepɛ bio ma sɛ mefa form na me submit sɛ kɔ party office. Yɛyɛ no saa pɛpɛɛpɛ kɔduru party office. Nhyehyɛeɛ a ɛyɛ adwuma biara no ahyɛaseɛ no nyɛ papa. Ɛtia mpanyimfoɔ no so a yɛnka nipa biara nkyerɛ yɛn. Mpo notice of poll ebi ansi wɔ Ahafo Ano North, vetting ebi ansi wɔ Ahafo Ano North. Yɛnkɔ abatoɔ nso saa na kwan fa so nkɔhyɛ wɔn vetting no, yɛnom bi tie na tumi sɛ dabi, yɛmpene ɛma vetting no nyɛ adwuma because vetting mpanyinfoɔ ma timeline yɛmfa nyɛ vetting. Mpanyinfoɔ tumi bu wɔn ani gu so ma vetting no tam twɛn boro na awɔtwe. Ɛdeɛ na esi mu kwan sɛ mo ntoma nyɛ vetting at the right time deɛ party nhyehyɛ kyerɛ no. Afa no nɔfo deɛ wobɔ no bɔ no bɔ no a wowɔ wɔ abɔdeɛ yɛ esan sɛ nipa bi firi sɛ wɔn wɔ tumi a wɔn deɛ wɔn bɛtumi ayɛ deɛ sɛbi wɔn pɛ, wɔn mfa party mu anyɛ adwuma. Yɛ sɛ dabi, ɛma kwan vetting ɛwɔ date ɛna date no twam. Ɛdeɛ na ɛhyɛ akyire ɛno nti a wosɛ obi mmra vetting na awerɛho so mu sɛ obi a ɔkɔ vetting ada no ankasa ankasa no adeɛ bɛkyerɛ na ama vetting aba so no anwummerɛ 5 o'clock, 6 o'clock, 10 p.m. ansa na ebi receive message sɛ ɔsɛ ɔmmra vetting. One guy baako frɛ me ɔsɛ me nua yɛsɛ mmra mmra vetting na me wate bubu ebɛfiri na me form ewie na me kɔɔyɛ. Meyɛ student nti meyɛ dɛn? Ɛba anwummerɛ wei from Atebubu to Tepa. Emu twe. Yɛ dɛ ba vetting nti vetting no ntumi mma. Wɔn nso kyerɛ sɛ wɔn ama vetting na disqualify na kyerɛ sɛ bibi wɔ akyire. Yɛn sɛ daabi yɛ ama vetting wɔn nyina so fɛn disqualify nipa bi a sɛbi wɔn mmɛn yɛ kuro yi mu a wɔn wɔ akyire. Ɛbɛkɔ atia nipa bebree. Yɛkɔ party office hɔ mhm. ɛna wɔn de kɔ si ani. Mhm. Yɛ sɛ yɛn fa abatoɔ mmara nyɛ adwuma. Mekae ne nyinaa saa nkɔmɔ no nyinaa yɛdi wɔ ha. Yes. Nti ɛno akyi no mo sɛ moyɛ moyɛ moayɛ petitions, right? Yɛayɛ petitions ahodoɔ ahodoɔ bebree de ama party. Ɛna mo nte hwee. Yɛnte hwee. Yɛakɔ region, mmuaeɛ ama. Yɛakɔ national, mmuaeɛ ama. Yɛn sɛ daabi. Ɛna deɛ ɛkɔ so na ɛnyɛ yɛn. Ɛna ebi a na obi hyɛ akyire. Ɛno nti na mmuaeɛ bi ama no. Kyerɛ sɛ yɛfɛ yɛ se. Ɛne sɛ 22 remaining polling stations bi aka. Afaro North yɛ 139 polling stations. Yɛtumi ato mu baako baako 117. Aka 100 and aka, sorry, 22 polling stations a ɛwɔ sɛ conduct elections no na yɛnyɛ executives wɔ na yɛtoa so ɛkɔyi polling station ayi polling station electoral area coordinators. Ɛno mae na mae a ɛwɔ dɛn na yɛtumi kɔyi electoral area coordinators ma no yie. Yɛbɔ mpanyinfoɔ sɛ yɛn kɔtɔ saa aba no a wɔn se asomdwie ɛnni hɔ, nti yɛto saa aba no a ɛnyɛ yie. Nka ɛtɔ asomu paa, ɔmo nua, na sɛ asomdwie mu adeɛ na ɛbɛyɛ ama asomdwie aba, ɛno nso de yɛntu ho anammɔ. Na me question a mebusa no sɛ polling station executive election, yɛsɛ asomdwie ni hɔ nti yɛto a ɛnyɛ yie. Wohwɛ each polling station biara contain nipa seven every polling station, nti wode times 22 na ɛyɛ 154 people. Sɛ ɛsɛ ɛkɔgyina so kɔto ɔmo so aba, wode saa nipa 154 no woto ɔmo so aba, ɛnyɛ yie sane sɛ asomdwie ni hɔ. Na ɛyɛ electoral area coordinators, ɛno nso yɛ abakorɔ naa ne yɛkɔ akoto asomdwe no de sɛ ɔto electoral area coordinator aba so de yɛ yie because ɔmo ne yɛ 39 electoral areas, ɛyɛ nipa five five five. Wotam se a police station foɔ no boro wɔn so kasa aba na ɛto yi papa, ɛkyerɛ sɛ asɛm no nsuo wɔ aseɛ, wote aseɛ, nyɛ yi. Afei yɛn nkote nkote a sɛ 22 polling stations na aka no a mpanyinfoɔ sɛ wɔn yɛ ntoa aba no sɛ yɛbɛgya mpo akɔto electoral area coordinators aba no, nnipa bi abɔ wɔn tiri mu pɔ sɛ wɔn ara de wɔn pɛ ne wɔn tumi bɛ appoint nipa ahyehyɛ saa bea no. Waba election kɔ so, abatoɔ no mmara no nkyerɛ saa. Ɛno nti yɛmpene. Na nkɔmmɔdie no kokɔɔ so yɛ platform a ɛwɔ so na mmeranteɛ no bi twerɛtwerɛ elections, ɛnyɛ voting nkoa na ɛde yi nipa, appointment ka ho. Nti mmea sɛ, ah, ɛnna deɛ yɛyɛ tete no nokorɛ bi wɔ because mmeranteɛ yi nneɛma mu twerɛtwerɛ yi deɛ ɛkasa kyerɛ yɛn. Yɛntena ase ɛmma nipa 22 na wɔn wɔ within saa polling station 22 no, yɛntena wɔn ma saa nipa 154 no yɛnka wɔn nhyɛ ɛwɔ abatoɔ mu na nkɔyɛ appointment. Yɛ deɛ yɛkɔ pɔnten de naba ti yɛ ni problem o. Nanso ɛde etiri mu pɔ na ɛwɔ akyiri. Nti a nso nyɛ election. Nti sɛ mo asɛm no mo de akɔ court? Yɛde akɔ court. Ɛno a yɛagye court injunction de ato so sɛ court nhyɛ abatoɔ no sɛ yɛma ne ma so na pɛpɛpɛ yɛ ɔnyɛ adwuma na 22 remaining polling stations no yɛnka ho asɛm ewie, ɛma pɛpɛpɛ yɛ mmara abotɔyɛ mu mmara na yɛntoa so nkɔto electoral area coordinators aba no. Ɛyɛ simple, yɛntwa obi ase ka yɛnyɛ obi ahwɛ, ɛyɛ asomdwie ne mmara de yɛpɛ. Modwene sɛ even though ma serve wɔn deɛ, ma serve party constituency, ma serve constituency, ma serve regional, mpakyɛw wobɛtumi akɔnfɛm ama me? Ya, yɛaserve obiara. Ma serve obiara. Yɛaserve obiara. Meba ɛyɛ court issue no a, ɛm sɛ yɛwɔ mpanyimfoɔ bi a ɔmo deda ano a ɔmo na yɛde letters no maa wɔn mu. One ɛyɛ yɛn party chairman, Chairman Ɔsɛ Bismarck. Wɔn yɛ yɛn constituency chairman, yɛde ne deɛ maa no no anɔpa. Ebi yɛ election committee no deɛ na ɔda ano, yɛfrɛ no Honourable Charles Bones, ɔno nso ɛno a yɛde ne deɛ maa no. Yɛwie yɛ ɛna ɛbaa yɛ member of parliament Nana Agyeman Prempeh, ɔno nso yɛde ne deɛ maa no. Yɛwie yɛ na ehu sɛ daabi, woyi party no firi mu enye because party no tu nipa sɛ ɔma mi gyina n'anim na ɔhwɛ ma election no pɛpɛpɛ ɛnyɛ adwuma. Kyerɛ kyerɛ saa nipa no ogyina ɔma entire party no nyinaa region na ɛde ne baeɛ. Tí yɛn nso yɛwie yɛ sɛbo ɔno nso, ɔno nso din de Honourable Kwaku Atasapɔn. Nti mi nua, wobisa mi a, obi a ɔsɛ sɛ yɛsɛbo no biara no, yɛn nsa aka ne letter nura. Nti what is mo fear bio? Mo fear bio ne sɛn? Yɛsrɛ o. Kakra a ɛwɔ mu ne sɛ, NPP amanyɔkuo no, nneɛma bi a ɛkɔ so a mpanyinfoɔ ntumi mfa wɔn nan nsi fam nka no, ɛno na ɛma party no ahoɔden ɛkɔ fam. Na yɛnim kununu a ɛwɔ abatoɔ mu, na deɛ ama yɛsuro no ɛso ate bebree ne sɛ yɛnim sɛ court ɛso sen mmara biara a ɛwɔ Ghana, wode asɛm kɔdaa court a wɔawie w'asɛm ka. Kane no deɛ ne yɛsuro sɛ wɔbɛtumi ayɛ kuntun ase afa kwan bi so akɔto aba no, nanso yɛnim sɛ Ghana mmara kunini no nyinaa ɛte Supreme Court hɔ. Nti Supreme Court aba mu yi deɛ menyɛ sure sɛ ayi sorry, Kumasi High Court aba mu yi deɛ menyɛ sure sɛ obi bɛtumi de ne nsa akɔka election no. Ɛno na ne yɛsuro, but Nyame adom yɛde akɔdan court no deɛ abotɔ yɛ mu aba. Menim sɛ pɛpɛɛpɛ yɛ ɛne nhyɛ pa bɛba mu. Na Akoma FM so wɔ mu yi deɛ menim sɛ the whole president bɛte deɛ asie, the whole former vice president bɛte deɛ asie, na party mpanyinfoɔ na bi national organizer wɔn nyinaa bam na kyama wontumi wɔn na mɛnsi ɛyɛ Ahafo North ɛyi sorry Ashanti Region nyinaa ɛyɛ ne dea na wabam na wɔn ahwɛ ama asomdwie ne pɛpɛpɛ yɛ aba. Yɛde yɛn nkaasa abatoɔ ne yɛn mpɛ, yɛgye abatoɔ di, ɛno nti yɛn mma mmara ne pɛpɛpɛ yɛ ɛnyɛ adwuma. Ɛno ara ne yɛ haw, biribi foforɔ bi nka ho. Ɛna mo san in the press conference a mo yɛ, mo se regional rep no a mpanimfoɔ de ne baa hɔ no, mo mpɛ no. Nokorɛ todo, Honourable Kwaku Atasapɔn, Ahafo North, Concerned Patriot, yɛgyina yɛn nan so biem, yɛmpɛ no sɛ wobɛtoa elections na aka no so, ɛsiane sɛ ne nneɛma a wɔde bɛhyɛ abatoɔ no ase no ɛnam so ama mansini no nnipa bi mogya agu fam. Ne nhyehyɛeɛ anyɛ nhyehyɛeɛ papa ama nnipa bi mogya agu fam. Ɛnyɛ abatoɔ mu na ɛsɛ obi di dɛm. Yɛmpɛ no saa. Nnipa mmienu ɛna wɔn mogya gu fam ɛnam sika twitwa so. Aberanteɛ baako fi wɔn abɔ Kwaku so Frimpɔn na kakye a yɛ aberanteɛ a ɔbaa sɛ nka yɛnto no so aba no ɔnam so mɛyɛ mmarahyɛbadwani ma mansini no a delegate wɔn twɛn kakra. N'akyitani baako etwitwa ne sekan. Wɔn abɔ Nana Adwuma Prɛmpɛ a ɔyɛ yɛ MP nɛ, ɔno nso akyitani baako wɔn nso twitwa ne sekan. Ɛnam abɔtoɔ wei so, ɛnam nhyehyɛeɛ papa a ɛnyɛ adwuma no nti. Nti wɔn abɔ Kwaku ɛyi wɔn abɔ ɛɛ ɛɛ Kwaku Atasapɔn. Yɛn yɛn mpɛ sɛ ɔbɛtoa yɛn abatoɔ no so, esan sɛ ne nneɛma bi a wayɛ ama nipa mogya agu fam no, mansini no bɔ nyo so. Nti mpanyinfoɔ nyini nsi nti nkyɛn. Mo yɛ mo so mo yɛ the concern. Concerned Patriot. Okay, Concerned Patriot, okay. Yeah. Okay, I see. Nti mpanyinfoɔ nyini nsi nkyɛn I na see. yɛn mma yɛ nipa foforɔ na ɔba a wɔn bɛtu so sɛ wɔde party guidelines no ɛbɛyɛ adwuma. Yɛ ha nyinaa no. Mate aseɛ, me nua. Nti yɛhwɛ how a nneɛma bɛsi akɔ. Nti per the plan no nka ɛwɔ sɛ ɔkyena ɛna ɔmo to aba no, nyɛ saa? Nokura turodo. Ɛna mo akɔgye injunction. Nti mo hwɛ anim sɛ abatoɔ no ɛma so. Yɛhwɛ anim sɛ abatoɔ no ɛma so. Okay, me nua, biribi ani a yɛbɛkasa wae. Yo. Me nso meda ase paa, thank you very much. Busuafoɔ, deɛ ɛteɛ no, but ɛyɛ asɛm o. Ɛhɔ Tɛpa na yɛfiri ba yi, Tɛpa ɛna yɛakɔ a yɛaba abɛduru, yɛasa aba back to studio.